Rich Love, ɛte sɛn? Pakyɛ yo ma. Mepakyɛ ne video dada no wɔ hɔ a moma yɛnhwɛ. Ɔde n'asɛm bɛdaa yɛn sɛ ɔne ɔdwomtoni bi akɔwo na ɛmu nsɛm no deɛ ayɛ dagyaa. Mepakyɛ video no ayɛ ready. Ɛna Kwesi Wonder Boy. Da biara mo hyia boy bi. Wo hyia ne he? Mepakyɛ na ɔyɛ program wɔ TV so. Hwɛ. Ɛna mehuu no nti na me nso meto nnwom bi, mekɔ asɔre a mekɔ no meto nnwom wɔ hɔ. Nti mehuu no no ɛna obisaa me sɛ ɛfrɛ me sɛ na mebɔɔ me din. Ɛyɛ fɛ si hɔ a 10 minutes abɔ 2:10, wobɛwie 2:20. Kanisa yɛbɛyɛ asɛm a ahometie o, yɛnkɔ 2:20. Sompa FM. Ɔmo mɛto ɔmo da debi ɔmo hyia o. Yɛnkɔ na asɛm no mu obi. Ok, mi da se ɔba deɛ. Nyabotrɛ, abusuafoɔ, yɛbɛyi ɛde aberanteɛ bi baa ha sɛ ok. Nya ase wɔ side no nti nti yɛmfa me ankɔ fie. Ehi na okodi wɔ. Mepatwɔ de mekɔ guest house. Na nnwom no, wɔbɔ Nyame nnwom anaa wiase nnwom, meba? Mepatwɔ, wobɔ Nyame ndwom. Nti saa taa no no wɔkɔbɔ Nyame nnwom ɛna ɔsan so ɛkɔdii wɔ asere piesie yee. Nkɔdaa yi moyɛ baade o, tumi fa bɛɛma phone frɛ ne TV so, ɔsi hyia me guest house. Mepaakyɛw, Rich, wo maame deɛ ha deɛ Sompa wobɛɛ FM. ne nyinaa metie n'akwani asɛm, ɛno na mede yɛ judgement no. Wadaworo ma da a wokɔɔyɛ no, wɔma wo wora nso sɛn? Mepatwɔ, kɔtu. Oh, mepaakyɛw, wɔma wo adupiri airport Ghana flag anaa wuruma sister yɛ a wofii mu, wɔma wo deɛ he, me ba? Mepatwɔ, ebia bi. Wɔma wo doggy, wɔma wo doggy piesie, wɔma wo doggy. Wɔn sɛ wobaayɛ a na wusu wo maame mama wasere adwuma no ma biri mu paa, wasere worekyela o. Ah, wɔn da sese na to pɛ mu den anaa Nyame nwom ti wɔyɛ ne Christian wei ala walayi. Ɔda. Mede akwadaa deɛ ɔka nokorɛ sei a, mepɛ w'asɛm. Wamfa biribi ansie me ne maame, ɔka me nokorɛ bɛma mahunu judgment ne ntɛm. Nti ɔno wokɔda wie na ɛyɛ dɛn piesie? Nti mepatwɔ, me sɛ 3 days time no ɛna mekɔɔ Cape Coast nti. Na ɛhɔ yɛ ɛhɔ na wofiri? Mepatwɔ. Ayɛ Fantinyi. Mepatwɔ. Mmɔ kuku a wo sister na abɛyi o. Abusuafoɔ, yɛbɛyi Rich Love na ɔde asɛm bɛdaa yɛn, yɛgyina so ma abusuafoɔ no the way a na ɔmo pa kyerɛ no asɛ nteaseɛ nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ na yɛba Wonder Boy yi bɛtumi ahwɛ ne ba na wɔnya adwene bi sɛ asɛ wɔdawto. Nti yɛakɔyɛ DNA. Mama Efe adaworoma, Mama Efe ama no baabi a obi a mekyia no, wakyerɛ me baabi kama a results no bɛyɛ accurate. Nti yɛakɔ akɔyɛ DNA no a ɛnnɛ no a wɔtwe 27 fɛ bo abrampa na results no wɔ fie ha na sɛ Wonder Boy ba ne akora yi o, sɛ nyɛ ne bo na daa na ɔmo ba akɔ yɛsɛ asɛm foforɔ akɔsi. Rich Love, ɛte sɛ? Ma ɛda no a Monday no a yɛba abɛyɛ results no, yɛ me maame na mewɔ ne nkyɛn no na ɔse wɔ ne sika wɔ hɔ, nti ɔdabɛtɛ me kɔ ne nua baa baako hɔ sɛ menkɔgye sika na nka memfa mfa kaa mmra. Good. Nti mekɔ no, ɛna producer baako frɛ me sɛ ɛnɛ ne time a wɔ sɛ meyɛ den meba, nti membra. Nti mekɔɛ na wɔse wɔ ne sika wɔ hɔ na Hayford ne nana baa baako wɔ hɔ. Wɔn na efrɛ ne Hayford no? Mepakyɛw, deɛ ɔne me wɔ yi no. Ah, Wonder ne di ankasa ne Hayford no. Mepakyɛw ahe. Nti mekɔɔ nana hɔ mu ɛna mekaka kyerɛ ne sɛ sei ne sei na aba na wokɔ ɛyi ɛɛ Wonder nana hɔ? Mepakyɛw. Baabi a ɔte ne baabi a ɔte mu wa? Mepakyɛw, daabie mu ntwe. Ɛna mekɔɔ, nti mekɔɔ na ɔse a na mede ne nana ba na memfa ne mmɛkyia ne na mese o nana, ɛnyɛ biribiara na mɛyɛ dɛ mede ne bɛba. Nti mefa asɛm kyerɛ mu kyerɛ no, ɔse saa deɛ a mengye 10 cedis ɛmfa mfa kaa ɛmfa mmra. Ɛna mede sika no ɛfa kaa de baeɛ. Nti ade kyee Tuesday no, mewɔ hɔ a na mehuu sɛ Hayford maame no aba baabi a mete no. Ɔbaa so na obiara ni fie hɔ na mepɛ ɛna mewɔ fie hɔ nti. Ɔpue fii main gate no a ɔreba na me nso mepue fii inside pɛpɛɛpɛ na ɔne me hyiae. Na ɔse adɛn nti na me megu ne ba no anim ase? Mede ne ba no nam na megu n'anim ase sɛ ne ba no nhwɛ me. Na mese ah, megu n'anim ase agye agye dɛn na afiri mu? Na ɔse adɛn nti na mede akora no kɔɔ Nana hɔ ɔmo kɔkɔ gyee sika? Na mese akora mede no kɔɔ yɛ ɔnana. Me menim paa sɛ Hayford na ɛne me woeɛ. Nti sɛ mede akora no akɔ ɔnana hɔ na sɛ ɔma me ten cedi afa kaa a, ɛnɛ na wabɛka sɛ megu wo ba no anim ase a wabɛgyina ha mo Wo ne me bɛko yi, ɛno deɛ ɔyɛɛ ne ho fi bi, me nso meyɛɛ me ho fi bi. Ɛne sɛn, ne ho fi no emu sɛ Ɛne wɔde wo too sɛ, fam twee w'ase mepakyɛw anaa, na daabi. moyɛɛ dɛn? Ɛne ɔham, ɔtw eh, maame no a mete ne nkyɛn no koraa, ɔ ɔ ɔtwaa no adapaa na ebi koraa ɛ ɛsanee no, sanee fie hɔfoɔ nyinaa sɛ, Hayford eh, maame, Hayford Sister maame no, Agatha. ae, maame no mfura nkɔ, maame no adwemmɔne bɛbɔ ɛbɛbɔ ne tiri so. Ɔno nim sɛ mede ne ba no reba ha na n'anim agu ase, ne ba no anim ngu ase. Result no bɛba, ɛbɛba na ɛnyɛ ne ba no a, ɛno deɛ ɔdi maame no atɛm bi paa. Nti ɛyɛ maame no ya na ɔse ah wo a magye wo nti na maame no ayɛ den ɔbɛdi m'atɛm ɛnte saa. Nti sɛ ɛnyɛ Nyame a ɔde n'ani ato n'anim a, nka me koraa ɔbɛma mafi fie hɔ mo. Na ne Nyame so ade na ɔyɛ den ɔɔyɛ. Nti mefa no sɛ ade kyeeɛ no ɛna maame no frɛɛ ne nua bɛɛma baako de too n'anim sɛ sei ne sei. Ɛna ne yere no abɛyɛ den abɛyɛ wɔ fie hɔ ɔmo. Ɛna ne nua bɛɛma no paa ne sister kyerɛ sɛ ɔpa no kyɛw nea asi bia ɔnyɛ den ɔnfa nkyɛ no. Nti maa yɛ ba ha mu sei a ɛnhyɛ da nyɛ bɔkɔɔ ma yɛ saa. Wo susu sɛ ɔmo firi sɛ akora no nyɛ wonder ba a deɛ ɔmo yɛ no? Ma mepakyɛw Me Nyame anim nokorɛ ni, me mennim sɛdeɛ wɔn ankasa wɔn adwene no wɔn dwen fa. Because mo kɔ moakɔyɛ DNA awie deɛ a, ka results na yɛretwɛn no, ntɔkwa a ɛsan baa mu no, ɛhɔ kakra no na me no mente aseɛ. Ma me so yɛbɛyɛɛ results no wieɛ a yɛkɔɔɛ no, me mpo a wɔn wɔn busuani no ɔnana no pɛ ɛna menim no, memfa akwadaa no mpo nkɔɔ baabiara na wabɛka sɛ megu wo ba no anim ase. Nti sɛ me mennim sɛ ɔnana no hɔ no a mede akwadaa no kɔɔɛ no ɛna ɔde gyina so a ɔtumi bɛ Mo bɛ baa ha kɔɔɛ no wɔn ama wo sika? Mepakyɛw ɔmo maa me sika. Ɛno deɛ deɛ nti a yɛyɛɛ saa no ɔhu sɛ ɔmo doubt sɛ akora no ɛnyɛ ɔmo ne ba eti continuous ɔde sika ɛma no seesei sɛ results yi ba sɛ kim na rich love ebu bɔ wo a sɛ wobɛtua ɔmo ka o. Because wadaadaa wɔn. Sika biara a wode ahwɛ wo bɛ, wɔn de ahwɛ wo, wobɛtua w'ade, wɔn ade ama wo. Ɛno nti na mempɛ sɛ ebi ba abɛka ho. Na ɛnɛ 2 weeks deɛ ɛwa nso ɛnwa, yɛn nyinaa yɛ manage. Na results no nso ba na sɛ akwadaa no yɛ wɔn ba a, na nsɛmkae bi a ɛwɔ ho no, sɛ na compensation koraa yɛ compensate wo. Na afei akwadaa no hyɛ mu no, wɔn ayere wɔn ahwɛ no. Na mepɛ sɛ mebusa wo sɛ results no Rich Love, wogye wo ho di sɛ ɛyɛ wonder baa na wahyɛ da na abaamuwa no career apɛ sɛ wosɛe no? Mampakyɛ daabi. Wohu wonder na wafa bɛrima da? Mampakyɛ na mafa bɛrima da mu. Na wonyɛ virgin? Mpakyɛ daabi. Ɛso daa na woka kyerɛ me sɛ na woyɛ virgin. Mampakyɛ da bɛn? Office. Wo se na womfa bɛrima da. Rich Love. Ma. Meyɛ ni ntorɔ nkyerɛ me o. Madfi no ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ ɛyɛ a na arekɔdo. Mibisa so afa bɛrima da wo si daabi no ɔno da tu ɛwɔ the same guest house. Eti wo deɛ sɛ wafa bɛrima sese de wagye atum sɛ na obi adi ka adi wo. Sese no wogye di pray sɛ wɔn da ne ba ne akwadaa no. Mampa kyerɛ megye di paa. A ɛnɛ no a wɔtwe results no bɛba no na wo ba yi na waprapra wo ho sɛ ne ne papa. Mampa kyerɛ Ɛba saa no ɔmo ka sɛ ɔmo bɛgye akwadaa no ade no bɛma wo. Mepa kyerɛ maa me deɛ memfa ne mmɔ mo. Adɛn nti? Mampa kyerɛ ɔmo ka sɛ memfa ne mmɔ maame a memfa ne ma because Adɛn nti? Ɔntumi nhwɛ no nti na mesɛ mea mehwɛ. Na ɔno ntumi nhwɛ na maame pɛ no ntumi hwɛ na wode wobɛtumi no. Ɛdeɛ nti na ɔntumi nhwɛ no? Adɛn? Wɔn ntumi wɔn mfa ne nkɔ sukuu. Mampa kyerɛ wɔn mfa ne nkɔ nti mea mehwɛ Na de efi efi ɔfo wɔn nkɔ sukuu. Mampa kyerɛ wɔn ankɔ sukuu. Ah! Wonder nua Wonder wankɔ sukuu. Pakyɛ daabi. Woyɛ dɛ hu yɛ. Na ɛ ada wopɛ sɛ ogu boy wobɛgu n'anim ase anaa? Mampakyɛ daabi. Rich Love Wonder ankɔ sukuu. Pakyɛ daabi. Ɔkɔduru sɛn? Pakyɛ wanwie mom JHS koraa wanwie. Eti onim adeɛ. Na wokɔduru sɛn? Mampakyɛ nwie JHS. Na akɔ SS? Mepakyɛ daabi mu hɔ na maame de wuiɛ. Ɛdeɛ wakyerɛ. Wo JHS ni nti ɔno bɛka kyerɛ obi sɛ obi meka sɛ obi ankɔ sukuu obi ankɔ sukuu kura wie pɔle. Ɛdeɛ wakyerɛ. Yɛnkɔ ahoma no so. Maame no a Rich Love ne ne te no wɔ ahoma no so. Hwan a? Wonder maame, Auntie Agatha. Hello. Hello. Eh, nkwa nhyia peten. Hello. Oh, yima deɛ wowɔ hɔ a, yima, yima. Oh, Hello. Woyɛ mɔ wate. Sister Ama. Sɔfo maame. Ɛte sɛn? Nyankopɔn adom o. Mepatwa wo na wagye rich love a wo ne ne teɛ no. Mepatwa an. Onyame wɔnhyira wo wate. Amen. Na ɛdeɛn na asi? Da no ɔmbɛyɛ ayi no baeɛ no, ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Ah, na no na ɔkyere na mekɔ me mebaa kurom nti me mekɔ fie mdu na ɛsɛ makuma bi ka kyerɛ me sɛ menka me ho na me membra na agɛ na me ne ne te no makuma ne ne ɛko sɛ Hayford maame yɛ makuma o. Me bla a ɔdi m'akyi na ne yere no no. Nti na ɛbaa saa no, me magye ne sɛ nea me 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 amene ne tena kɔsi sɛ bia bɛyɛ bɔkɔɔ. Nti meyɛɛ me wura fie hɔ a dedededede ntɔkwa kɛseɛ paa na mese na dɛn na asi. Deɛ asi nyinaa ne sɛ ɔse ayi akwaraa no Rich Love last week meka kyerɛ sɛ menni sika wɔ me ho nti wɔnkɔ me sista hɔ wɔ so wɔnkɔgye kaa sika na nka wɔmfa mforo kaa mmra na ɔse mo frɛfrɛ no so ɔkɔɛ ɔse me sista sɛ ɔkɔyi sika na mo nso mo frɛ no kɛse na ɔkɔɔ ayi ne ba no na ne nana hɔ ɔkɔɔ hɔ nda nana hɔ so ɔkɔpɛ pɛɛ sika nka menim sɛ hɔ na ɔkɔɔyɛ nti adɛn na ayi agata se adɛn na wakɔ na na ne nana hɔ akɔ wakɔ hɔ nda nana hɔ akɔgye sika nti aberewa no nso wɔyɛ aberewa adɛn na wakɔgye no bɔ wɔsɛɛ ne ba ne din ɛno ne ho ntɔkwa ɛna ɔde baa fie ɛnna me kwan mpo obi kaa me paa nso me mafa ne sɛ me nua bɛrima yere nti ɛnyɛ hwee because papa deɛ woyɛ adeɛ ebesi enye bi ne wei Yo. na me bla so afei ma akyɛw a ɛyɛ me bla a odi m'akyi na ne yere ne Enti na kyerɛ sɛ ayi wɔn wɔnda ne soa ne ho. me ba akyɛw an Enti kyerɛ sɛ ɛnyɛ nkyɛn. ɛnyɛ nkyɛn koraa. Sister, Onyame nhyira na mo deɛ yɛmmɔ mpaeɛ sɛ naawɔtwe sɛ nnɛ no deɛ ɛwɔ mu biara bɛpue na Me afei ba akyɛw yoo wɔma me ba abo akyɛw yoo adwo na asomdwoeɛ aba. yoo me kɔ asomdwoeɛ a mebɔ ara ne sɛ biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ na afei deɛ na akoma atɔ yam. Yo, yɛda ase. Me asɛm na ɛbaeɛ mefrɛ m'akuma no kasa kyerɛɛ no ara sɛ ɔntwa so na akwadaa no ɔne bɔɛ no sɛ na asɛ n'akoma no na ɛkɔɔ soro maa no yɛɛ saa. Yo, yɛda ase papaapa Esther Ama. Yo, yɛda ase. Yo, Ma Mary. Yo, Judge meda ase. Maame no gyina so. Pakyɛ Ma Mary so obodua mu na. Ayi, Wonder Man. Hello, Madam Agatha. Papa me. Ma eh. Yɛn na ma. Na Agatha adɛn na Rich Love sɛ da a ɔbaa ha kɔ ɔne no akɔko ntɔkwa yi? Ma sɛdeɛ wo mu biara meka kyerɛ wo. Ah, na ɔno reka asɛm foforɔ, ɔse wo se wakɔda fam amunimuni, ɔnyɛ nokorɛ, na ɔde eh, ɔkɔgyee sɛ 10 cedi o sɛ deɛ bɛɛ deɛ bɛɛ bi, na wo se eh, results no bɛba no, akoraa no na ɛnyɛ ne ba. Nti sɛsi Agatha saa nsɛm yi a wokeka yi, sɛ ba no yɛ ne ba a wobɛka sɛn? Wɔse me mese results no bɛba na ɛnyɛ ne ba. Ae. Ma nyɛ saa na mekaa no o, mese wɔn ka kyerɛ yɛ sɛ apart from sɛ results no bɛba no, hwɛ na wankɔ yɛama no sika anaasɛ wankɔ obiara hɔ nom. Eti maame no nso ɔkɔɔ no hɔ no yare. Eti saa na ɛteɛ de ɔma results no mmra, sɛ duru side effort ba ne akwadaa no a ɔbɛhwɛ no. Enti mesrɛ no, hwɛ na wankɔ baabiara. Ɛnna ɔno ne n'ano dendeenden na ɔno ne ne me reko sɛ ɔbɛbɔ me dua nyinaa. Na esi dɛn na me mekɔka kyerɛ no sɛ results bɛba na ɛnyɛ ne ba? Hey, Rich Love, wo na aka kyerɛ wo ma w'ase sɛ ɔbɛbɔ ne dua? Ma. Wɔse me meka kyerɛ no sɛ, me meka kyerɛ no sɛ. Daabi, Agatha, gyina hɔ, mebusa no asɛm, mebusa no asɛm ama wo. Rich Love, wokaa sɛ ɔbɛbɔ ma Agatha dua? Ma, ɔ, deɛ nti a me, me, ɛhyee me a mefaa nsuo sɛ mebɔ ne dua no, Hey! mekaa sɛ mebɔ dua no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛba no nyɛ ɛɛ, yɛka no sɛn? Hayford ba. Hayford ba. Na me mekɔɔ fie hɔ nom, me mekɔ memunii me ho wɔ fie hɔ nom, ɛkeka, ɛkeka de, ɛresu wɔ fie hɔ sɛ, Ewura di Hayford yɛ dɛn, ɛnhwɛ me. Na mese, Ma, Aberanteɛ akɔ ne abɛte mu. asɛm a woreka no, woreka a, na woaka de, deɛ Na nnipa no yɛ ɛyɛ dɛn, dua bɔ. ɛka akyerɛ wo. Rich Love. Ma, ma, asɛm no deɛ, sɛ woyɛ ma, m'asene bɛyɛ no hɔ no, asɛm no hyee me. Nurse wɔ sɛ duabɔ. Asɛm no hyee me paa sɛ, ɔkɔɔ, ɔnana no koraa see, ɔnana ka kyerɛɛ no sɛ, ɔno sika a aka no wɔ hɔ yɛ ten cedis pɛ. Meanwhile nso ɔnana no so mpo nkaa hwee, me nuanom nkaa hwee. That day no a asɛm no sii a, mesan nso kɔɔ fie kɔbisaa nana sɛ, Nana, mepakyɛw mebɛɛ fie ha a mo sei, mebɛmumuri me ho wɔ ha sei wɔ ha na ɔse, ah daabi, na adɛn? Na Gyekoo, mese. Re, eh, Agatha. Maame. Mepakyɛw, ɛnɛ ne naawɔtwe deɛ wanso ɛnwa. Momma yɛn nyinaa yɛnya aboterɛ. Me deɛ firi hɔ a me ne wo ka bɛkaa saa asɛm kyerɛ wo mensii hɔ bio mesan sɛ Na wɔn bio. results no mmra. Video sɛ akwadaa yi sɛndee video so nyinaa maa yɛn a wo ne no reko o. Aga mepaakyɛw sɛ yɛanhwɛ yie na results no ba na ɛyɛ wo ba yi ba a, woanhwɛ a ɔdɔ a ɛsɛ sɛ monya ma akwadaa no monnya mma no o. Ei na wobɛdi m'atɛm sɛ sɛ me meyɛ kɔhwini adidi m'atɛm wɔ hɔ no mɛnya da ama no ma. Kɔhwini na meka yɛ mekɔ mu kasa o. Na obi ka woyɛ ade na ne deɛ woyɛ no ɛnyɛ no kwan yɛka no kɔhwini ɛno nkyɛ sɛ mayɛ ɔme mendi w'atɛm. Sɛnea mobɔ ha sɛ moka no moboa no yɛ kɔhwini na yɛka nti mendi w'atɛm. Ɛmfa nhyɛ saa asɛm wɔ wo ba no frɛ me sɛ ɔbɛfrɛ ne me abɛko sɛ mebɛka gye sɛ ɔyɛ kɔhwini nti adidi w'atɛm. Sɛnea momo ha no moka no different yɛn nso yɛka no kɔhwini nti mendi w'atɛm. Ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ medi w'atɛm. Wobɛtena TV so aka sɛ me ba bi nni hɔ a ɔkɔɔ sukuu da. Ɛso wankɔ sukuu no na ane ne kɔdaeɛ no o. Wonder wansi sukuu dan mu da. Ɛna ane no akɔda no a wosi akora no yɛ ne ba no. Sɛ wate aseɛ? Wonder nsi sukuu dan mu da ama. Wo deɛ wokɔɔ sukuu aduru akyire eti wabie wo office a yabie ama wo a wote ano. Wonder wankɔ sukuu da. Ama wase bu sɛ wasɛ bu. Ɛso wonder naa na wo ne no akɔwo no. Wankɔ sukuu da wonsi sukuu dan mu da no a wo deɛ wowie SS no a wo papa abie wo office de ama wo no ɛno mu na wo wakɔtena no a sɛ wosi ɛka Ma wo deɛ mate, menni asɛm bi a meka. Agatha twa so. Deɛ woaka no ara na mateɛ. Yɛda ase. Mebɔ mpaeɛ sɛ nawɔtwe sɛ na ɛbɛso. Nawɔtwe sɛ nnɛ deɛ ɛnea gyerɛ Takwama akura polosifoɔ ne me ara me piesie wɔhene polisini baa fɛnfefe wɔhene ɔde ɔhene biribia ɔhene apea agyerɛ ɔbɛbɔ me ho ban ne yɛde nsuo drip nso baako sia na mogya si ha na ɛnie sɛ nkoa yabo wabɔfoe yabo yabo mama ɛlibrɛ.